I call contact with my opponent to who feel me opposition party since 2012. Obia who cross a major platform so abɔ me opponent NDC din aka bibia tie na bia me de say de metumi aye na me ye dey meka sabe Akyem Swedru mpuntuo ne yepɛ de aba ha nti wo ka asɛm bia na wotu anamo bia mo adwen ne wo hyehyɛ ne wo kasa so nyina nya ade ye betwe mpuntuo de aba nya de ye bekyekye mu ye kyekye mu a mpɛso ano so anase constituency ne yɛsɛ no mfa so bi ama yɛnso yɛpɛ sɛ Akyem Swedru so epagya emani so ade hu ne sɛ bedru bɛyɛ mfie num akyire na oba Akyem Swedru yɛ kan kuro be aduonu ɛwɔ Ghana ha yɛbɛka Akyem Swedru aka fi sɛ na abi atre ɛno ne mani so ade hu nti mesre we akonwa na ato ofie ɛne yɛprɛ me nuanom mienu so akɔfa krataa ne bi aka me ho yɛ busua baako yɛ kwa akɔprepre me na me si akonwa ne so omo so omani so agye ho sɛ omo so ebeba betra so bi nya ntokwa so esra mo asomdwe me nkoka bibi mfentia obi udi machi atitru me machi tafo na me kasa kire mo yi na me sense so esra mo sɛ mama no kotia omo amene omo opire ni bia mepa mo afiri machi e ma omba wo bibi a pesa wo ya boa me a kofom na ne omo to aba ne enkasa na omo nya memoa nye ntokwa so ntokwa no emfa bo otu bia mfa mreme odokora dodo no wo me mu no wo de ntokwa kwa be firi mu ti mesre se yɛbɛka kasanchi si yɛbɛka kasanchi yɛbɛyi obi yɛbɛdidi Akyem ano deɛ munyi mfiri mu ebi sɛ me a medi mu kan no me asomdue ni me pa asomdue ukodi obi di a ɔka me ho asɛm ukɔka sɛ ogu m'anim ase nti ukɔ ataki ni bi a udi yenne bɛba ha na no nso ammoa ebema kuro no ne eye party no basabasa ya aba se me aya me sa no me se ya mfa me ho a ada na wa odi machi no ekwa kofa ho wiebe eye nyame ya adom a 27th January na sa de we nyina de aba wi wa anu nti mese ma enya abotre enya odo enya somdue nyame yansa ne de obedi nkunum bia no behia ni nua wa ba bebo asem na meti nkunum a mehia me nua no mienu de omo so omo dom abeka me ho so mo mienu no obi bia so obedi nkunum no so behia me na me lekọ sisi echiche yemu a ye kontokwa sisi a ewi a ye ntumi nkan ye ho sa breaking the 8 no na mfa so bi amaso na chese ntumi mba enso ye pese ye breaking 8